It's official. DLFM 106.9. Yamamo akwaba. Afitu mekane share yen. Ewo Facebook. Na finsi YouTube na yemfa kasebo no echiremu no ensemo. Yen sha kasebo na se enfamfiri oman Ghana. Yen sase ene ho sensem ehum. Na mekasai otemuafo di dwuma ewo oman Ghana ya sendi bia edin da so ye Court of Appeal. Odensam ede atudwa echiremu a omana yetimu no ye wakwan hodo mienu a ye fa so ede yen sase ehon kratasem ede ko emremum na otemuafo ne den ede he eye his lordship Justice Alexander Osetutu echiremu a nipa pina na wonom afa instrument anasa document so etimi edomo nsase ho krata akotintim ehomra na ochiremu a yemfanto Ghana de hye nyinanim se wo asase na se opese wotintim ho krata ana wo kwakoto asase wo bi nchen na pese asase na ho krata sem di mu am ye wakwa hodo mienu ba ko pe na enu na di mu pa se kobese asem ana manso ba sa wasase no ho a oman Ghana ebetumi atawa kire akon amawom no kiremu a sa ekwan hodo be fa so a eno no man betumi atawa kire no ye friend is registration of title anase ownership eno ne se wasase na wo kwa akoto no ete se wotumi hu ne se won sase no ho kratasem nyina no edimu ne ewo nipa poti asase no eye ne dia indi se nipa ko na asase ne dia no eno no se kobase asamba ho a oman Ghana enam se nipa oton asase no ne din akwa aban mu na ne din ewon kratasem nte no oman no ebetimi atawachi na ochiremu a emu ba ko nso eno no ene ne se bia obi wo na asase ene sa nipa no emra kwan so no ene oman Ghana yen sase ehun sensem no nipa ne din enko aban krata mu edi adanse potese osimesi anasa obenten asase eda hai eyono ene mrama ne ho kwan se eye ne dia sa asase no kokoto asase ne wi a na se manso ba ho a ene dia ba ne sa oman nankasa de enya de ombetimi atawachi na mom wo de kwasem di bia ene emranimfo betumi atenase na otemuafo na ho kwan hodo a won betimi afasom na wo kiremu a yanka nkyira Ghana fo se ba kwa betumi abo opa ne senka asase a wote so de kasa asase no ese efa eye registration of title anase ownership sasa asase no hu ne se eye osimesi anase obenten poti na den ewa asase no mu se eye ne diam na na no pay emra no ne DJ Hitman Mr Prince Oben twetwe nkomo ewo DLFM ye morning show ayedi anda so eye ne da so ewo ho mu bia dwumade esuo no na ye na wuku adai opepon bo sema yegumi ne toso aduonu baako efempem mienu na aduonu nsiemu na Justice Osetutu echiremu se ewo mu se nsase ahodo a ewo manga na mu nyina no ewo se bo ho moden na ye ho kratasem anase register nanso emu baako ebeboa wo pa ne se eno no be registration of title anase ownership eno baboa wo pa mesasem ba ho a oman embra etimi atawachi na ochiremu am enfempem don kron na de wotwe ensia ina oman Ghana ye hye ase se obi wa asase nti opese otoma obi ehon kratasem no na obi akwa ye hon kratasem nanso na nipa oton asase no na ne din ani abam aban betumi ata kire de ama wo no ye ba omade ya efri hodo ma ye ba ye se so opese oton asase edema obi opese oton asase a se so ba omade hwehwem mapa ehunu se asase na woto no enipa na woton ama wo no ne din ewon kratasem mu agese ne dia danse ase nipa no asase no eye ne dia o kirema bapim sam na yakese no emfinhia be ye aduane ntem ni 40 years ene ne moro ye oman Ghana nsase a yetimi register no title anase ownership kire se osimesi anase obenten asase we ne dia no eye enkrabompune mantem no pe eno ne oman Ghana ye mantem ba kopa ehun kratasem nyina ne timu a ne dia semba ho a oman etimi di wakire eno wachi wokwa santemantem kumase ena efenso eye finfimantemu kaso ne mpatem ene asantemantem emmia kakra bi pe na mo nsa asesem ne nyina no empanifo etimidi yakọ enkrata so eno no etimidi adanse pefe se osimesi anasa obenten asase e wotwan emna ta kire se ene de ankasa na Justice echirema
Ubawura oman yi ma make say no oman Ghana mantam ahodo maako du miensa ne de saa ho nkratasɛm ne nyina no enya de animpa ahodo mo wasa nkronkro anase mantam ne mu no won betumi atwe krata pote say yes medin ego abema jetasase weni ya mede pote ene ye beka ne say registration of title anase ownership no wo go biem na de ba ko emu oya pa ne say oman Ghana sasetem wa ha na okiremu a edoso ye pa eson papa pa na nsemu kutua bi pe ene mpenifo timetintim agu krata so eno no bama ho kwam obi kwa akoto asase na ye behunu se osimesi anase obenten asase ene diam na okiremu no bo mmode na akoto asase eno no oman ne mra ma ho kwan se osimesi na ene dia no ene otumi boa ema ye hunu se asase no ho dansere bibia ya adwuma kama efin so asase na plans akoto ene mmea ene ne bo hye ne nyina so ebra ma ho kwan omhwehwem nyina wie esa de ho da wubo e de ba ko akrata ma ye di ho adanse ima obi kura tum dani kohwe kase wasase we de osimbesia ne de me wo ho asem ka ne nyina ba we ye pe ansa na ya tabiri eye tumi krata certificate e de ama obi asase ne de ansa na watumi atom ti ne kwan pa wo fa so asase no saka bia oman ye betumi ata wa kire mra e wo mra manson aba Ghana asase bia utumi register na registration no ye wa hodo mienu na tete and every 1962 na de wo ho no ye frɛ no registration of instruments and documents asase ho krata bi obi de bema obi ano okwa ban mu a ne a register ma enti enne meme ye krata amawa okwa be register ma ade chi no obi foforo so eye bi ma asemesi ye be register ma enti asase kro no ye betimi a register ma nipa dodo a ewo ho na asem koba oman no entimi megina wa chi se o na ye wo dia wa ba be register enti ye wo dia anase obi kwa akoto asase na free obi a wa register ho a oso o wo pa akwa ban mu mpo kohwe meme dimu newo eno no na akwa ban mu aban no be ka kire o se odo nkrata abaye no e no register ma se ye no kro se anya no kro se ye wodie o se anya wodie o odi obaye na register ma enti na e registration of instruments and deeds in krata eno na ekoba se somewhere 1986 ana Ghana se no ye ne sa enye yi ana emoa enti sa na tie dia ye free say ye register and krata no na ye nko registration of title ownership sansa na ye be register plot number 20 site C ewo Kofi dimu no ye be ye nhwehwemu ahu se Kofi na ye ne dia enti eno no na free bibi cadastral plan tete no de ebia me na akua pokuya na krase uko benima na krase na sase me pese me ko register me kwa ban mu a de me de be ko ne se odum edua ene ehia no ani nsuo we bohye enti no aka ne saa o krata enum no agya no ho but it says no de say yamfa esa ahia no because ebia nsuo no kra so free hin akopim hin enti saa na tie de a ye de cadastral ye de beba betoto ho enya no asase no pepepe na ye wo procedure bebre aye nhwehwemu ebi kra de beba newspaper mu obi wo ho asem kan omra meka ye ni nyina wie na ehu se obi ametiem obi ameka ho hwe na ye hu se asase no wo na ye wo de a ye register ma wa ne amount certificate emra no se eye indefeasible no kire se it cannot be attacked nya sakrata no dia oman no gina wachi se wo na asase no eye wo dia ene ye wo na asase no eye wo dia enti wasase na wote so no eye indefeasible anasa wo dia no eye instrument anasa document insase no no enipa otoma wo no oni tumi krata bi de dance asase ye no no ankasa ne dia ebi kwana ye hu jade manso sisu a on waso be ye hyepam na ne kwakura mu no ena otemuafo kasa mu ena wokire mu am omanga na wasasetam beye 238,000 square kilometers of land na wo omanga na esopam na enkrabu premantai mu mekire Greater Accra region pe eno no sasetam eda ha no aye 3,400 square kilometers pe ne yego na sansase ne de bibia din penifo atuma ma ho krata asem bi obi a wo bibia ne din wa ban mu a ukotobia ekire din manso ba so a oma no etumi eta wachire na otemuafo kire mu a yanka nkyere Ghana fo se ene ukopiem wo finfin mantemu kasoa ne potem embia kakra bi ana sante mantemu kumase embia kakra bi pe na sansase no ade hye omo eye omo dia no wo mu din atimi akọ aban mu ekire se ukotobia wo ho entumi nkokire no kire ma no kura mpo no Ghana nsase nyina kakabo mu a oha mu chichemu baako ekiri po 9 pe na sansase no
etimi omonsa etimi aka title registration anase registration of ownership na ene kire se nipa na ye ne de apote akoto bia manso ba oman ne tai wetiri na mo ha mu chichemu aduokron wotwe etiri po aduananum de 98.45% ne de etire din ni nyina dada na ntisi asamba ho a uti na atie no 96 omo sa amra no ban no mo yese land minister no ena ewomu a on kire baabi a ye fra bibi on create registration district enti okasa higher registration district a honko na yetimi register sa title no man ye okay ba ekopim say minister no be declare baabi say registration district no that there na registration of documents no eno na ebekoso enti eno na yese free 1986 40 years ago ena sa amra no bai say me no ka say Greater Accra enko ne region a wa memu a ye declare no as a registration district. Ena 1994 Kumase nso omuko yi Kumase baabi kakra enso se omo e de hono ye registration district. Ena 2007 omo de Kasua nso beka ho. Enti Ghana hawi Greater Accra Kumase enya Ashanti regional Kumase baabi kakra ena Kasua enso awutu senya no nye district ni nyina ye yi Kasua area ho kakra ena eye registration district. Eno na mi kire mu se Ghana nsase nyina no ne kese ogoge a ebe yama 238,000 square kilometers. Greater Accra 3,400 square kilometers. And to share 238,000 square kilometers. Na 3,000 na ebe chira say 1.4%. 1.4%. And you kofa Kumase baabi kakra no ne Kasua kakra no ka ho a na eno so enru 1%. Oka ni nyina abomu a ubenya 1.55%. Entina it means 98.45. Enti 98 no kra no ebisa aka ho. Eho ne de title no ntimi register. Enti obi wo takrade, obi o sunyane, obi o tamale, obi wo wa, obi o techiman, obi wo boga. The ultimate omu register manwa ye ne nkrata a oman ne se no de obe register na semba. Ontimi nyina wa chi se wo na ye wo dia. Enti Ghana no registration no won chichemu mienu. De eya okrata wo de call ya na register ma. Ene de ansa na be register no ye hwe se una we ye owner eno no na se me brofo na me use no ye say indefeasible, cannot be attacked, cannot be defeated. Ukra eno no na e kire se o mine si we na ne no endele eno na e de cadastral no na eye a e kire pefe se we asase no e ya ha ne ha eno de ebi mpa ho ai we de ebi empa ho eni a wuti ye oyotemuafo a Odijuma ewo my Ghana Court of Appeal. Neden ede His Lordship Justice Alexander Osei Tutu. Yentoa Kasiebone Suna Ghana Water Limited for the nsem abetuja HM say a pipeline be 42 inches no ayade etimi apaye no so anema ayetamane ne important mensuo sanso na miamia bia eno ewon kran primantem anti apaye de ayade a nsuo hu nsem entimi enkoye emfa emawom no chema o hwa mia bi te say ayetama metropolis nim esanso ebank kran primantem mia bi te say shaiman ayebechire sanso anakataman so Eyela Shibi Bacho na Sprinters any East Legon Hanum baby Nungwa any Teshi any important money na yade ansi ohun house no ebekoso ewo honum na statement omudi betu ja Adjoa Agyei Sikapa obepombo so me ne de toso dunkno ewo mfimpi mienu ani aduonu nsianim ana Ghana Water Limited for hrema abra etimi epaye no omokohwe amomuhu se eye pipe no anema nipa bebre na nsuo ewo temane ne important sanso na miamia bia no ewo eye nkran pipni mantem hanom na yade eye engineers and technical team no ebo mode etimi ayensiesie ewo kwan paso ne beye betimi abom na pipe no etimi aye ejuma bio nti Ghana Water Limited for the tutimemfo ni nanim se omonka omakoma emfa ento omoyeme sanso omode nhyehyɛ pe egu akwam se ne beye nsiesie no ebetimi akoso ntem na omoso no etimi anya nsuo etimi edi omudwuma sanso na omode to eye omo schools ene ayarusabia se koba se bibia ni na so how bia na ebo omomodin ya no momfra ye Ghana Water Limited for se ne beyom betimi abeboa wo Yantoa Kasiebone so ne mfa ye nimfa nkyere mu ewa Asante Mantanim na yenkopie mam ewo Barkesi
eno no wa atwema Nwabiagya North mensenim na ade hye honom ayo ye kyerɛkyerɛkyerɛ edi etia aban enam sini mekyerɛ wonom district chief executive wonom kyerɛm sɛ asasetam edda honom a esopam Ghana mampeni egunhye pa so opese oboa na mensini bia no wo nsatumi ka 24 hour economy market ene no hwere do ni 90 pia adwade be kɔ so a bibia be kɔ kama pam nanso kyerɛm sɛ wonom abanam sini atimi apagya edwakase no ede kɔ esuafia ewo mranka ese obomode ama etena barekase no ne ye mensi no ahinkrom na adehya wonom ye oyekire ekiremu am anamontu a wonom abanam sini etuo ne yade am in fact enfamra kwan so efinso asisie pa abam na wedie show bi eya bam pam na mu kirem se ba ne sen ubawura mu ewo barekase am asase tamada honom no eso papa enya semukuma kram ne senti ede pa ne besie na wonom abanam sini ebetimi apagya idwakase honom no etimi de kopie mu ewo asuafia yi wonom kirem se enya de asem go modwene ho a wonom eti ase kram na adehye ne bia kasa ekirem se wohwe barekase edwana sempenifo tumba moden na mutumi tretre dwanem na eboa betumi aboa pa ma dwadi fododo na mtontontone ma okwa ho no wonom nyina etimi efire kwan maboa ema traffic etache no eto etumi atwam na mra openipo no da wonom ano ene samtwafo di nkomo ewo mra oye kire no ekoso no eya me wafa se Dixon amankwa ekire mu sem ene moto mutuo no adwadifo ne ta kire bi sanso na National Democratic Congress ND samayoko ne mpanifo bi ta kire ekire mu am barekase eyekura eso pam eno na yekuro no anase mense no eno no wo atwema Nwabiagya North no eje wonom ahinkro intie ba ne se nenne wonom aban anam sini atam dwa no de akopie mu ewo esuofuai nti amonte ase ne ente ase kyena na wonom kirem se eno bawura mu ewo barekase impotem honom am kyesane Enquires ene miamia pi kyesane mpotudwuma ekwaso pam wonom police station mpo mponifo apagya ayaresabia hodo na mapia webo mu nyina kopie mu ewo Enquires ene honom de eye kurodu eno no ye mense na hinkuro no empunto bi ankoso wonom kirem se manim yadam wonom abanam sini onse sana adwen sentence a oye kire no mu nya ne enya ne kyena kora na mra mo hya ase mo mo me no na oye kire ne hya ase ne ma se ne di kan koso DLFM 106.9. Enti wei eye mra na oye kire ne koso no ehumomomeni bi na wote ye na no achi na kasamafo a edema adehye a wonom ewo barekase ne den ede Dixon amankwa de nsem sei eto dia semtwerefo ani yentia baremai and afi NDC fo enyina ya twahia wa ha ese emedi etom NDC ya mba Zakaria ebe ka che dwomfo ma ne se obi an pa ba bi ntena na ya mepa afia ye besimu ai January ya ewo mu ye baba besi edwa ede amabaremai aye sesele ni so de huru 24 hour economy Jumedia ono ni tesire ni so se ye besi hu market na ye di dwa empatam bia no ye di on be ka che ni nim se nya mepa anke afi yenke nsa be kan dia wa ha eso yanti kitame yanti jame ye ti ya ne sia se ye de ko asamai afi de yensa nkwati a ye se regional minister say ye de ko asuafia ene se senti e de ne se ye asase na mo be pani yenye bia mamo ana senti na de na esie because about revenue in terms of revenue barekasi ha say annually afimu no there were quarry centers makoma ko 3 sika edema assembly no se ka se ka annual revenue generation betima ka se barekasi ye topo enso enim die ntira ama samre edwa no ye se yam fabre na mum ye de ko asofia etie de ye sra mpanimfo se omu meka ye ntia omu fama ye eno so kwa sa kwada no aha aye district capital ye ebra ne ye Enquires no eniemo bebre wo no ma eba ya Enquires ama ha asa na bo se bibi ba ha na Enquires fo wo bi ansana ba ha omunya fire station
omunya police station omunya court omunya nyema bebre ba sa be ne bi ni ha enne ya ense me ye district no enno ena ye so wo sie nya ne ye hu se district no ye kwa yanim ene ne dia ehia ye because ye ntimi metena ha e ma assembly ni nyina district ni nyina bola ye na betu mu barekese na ade papa ye se yampa barekese fuo ade padie barekese fuo hia ne mum sumuna bora ene ye bade a ye mpene kram ene a wuti on na ye convener e de ma de hia wanom e ye kire e wa twema ngwabiaja not mensenem mekire barekese ne den e de Mr. Amankwa Dixon na no achi e na de hia wo mji twi ekwatai oye kire na chi di nsem sei eto de ye kase bwani kakra e betumi aka kire e honorable DC wa me nya nti ye se marketing na eko e wo senke ba ha no wo de ko asufia saman na ye tu anamo me ye unit committee chairman me ne me committee for tu anamo any assembly man e ma ye busa no wo so no de onyum ho hwe na ye Asante regional minister and I decided say omo de ko asufia na ye so ye nim no kure wo tie pa se Asante regional minister e ma ye hu se e ye no kure se ono na ade no ye nyina ye hu meeting say ye de ba barekese aha na ye district capital no na DC ya me nya nte say ono na e hya ase nti aha DC mo manya nte say ono na hya ase na eno wa kire mba moden e de petition enkrata e ko so mka koma aban na musini na so mokoya oni ho hirabasa na no na eye mense no metre district coordinating director edema atwemangwa biaja north mense no eye Mr. Solomon Kwaku Agyei nkrata no ejina ho edema wonom abana musini ehwe mbose bomomade atu ho na mo aboa se be ya ichina hwa hodo asore no wo besi ano kwan na bo na edwa no esese ba ho no ma perifon be hwa toto ho ne ma asa me kan se ne chia mo nyina na manana mo nyina so chia mo de me kan se mo se ye da mas se manya basa na mo de petition aba na ya so mo so asofem e da mas mo ma abotre ene proye emra nyina ntem na this is so opera na per friend o ba sisi anchi ba so a de krata no e be ma no na hope se bibia o se ye fa ho no so ye be di e da mas se ma na anya basa na aya abotre Eni a wuti ye ono ene ye district coordinating director etema atwemangwa biaja north mensen ne den de Mr. Solomon Kwaku Agyei amane boy yensem training Samuel Furubuaten na difra santemantemo ebesom ye Yentoa Kasiebone Suniembonremu ewe Premantemu na Institutem hine edema achim ebuakwa Traditional Council ewe Premantemu eye nana be fisa pon kuma akasa edi afasa ne galamse no ese nipa brabo ewo mpotam honom echema ya rehusem ye papa esansa denti ana insu e wose nipa didi dwuma na chese galamse ntimatimi ase eye insu ni nyina no de nsemwe edi tudwa ewo abra eye kromonom omuhyiaye ewo eye fanti akwasa district assembly for eye anmo ana organize eye sanhyiemu na eye district chief executive eye Mercy Crime ebo modia bebu akonta elimati memufo no efa bosome nso ono nso no ehye na adwuma ase na bra o kasa na oche musa ya de nso omo pagana blue water guard for hontoma ewo ho no mesanso omo so beboa na omo atimi akon etia galamse no anana na sapon kuma efa sa akwanya ne so edebo aban ya baso ye papa so atimi de sa hyewe etimi abaso omo mebo omo nso ho ban emfa emma wom se ne be ye omo nso omo to efo magudi emfa mra kwan so no ombetimi ama omejai no dia desra editor ye fanti akasa DC yenim so momomodian so no munse ye speed rams emfa emma wo mesan se kwan na omaya ne foforo no eya ade akwanhia de esi ho no mie pa ehye no timi bo eye nipa no bi wo honom esan se ne kwan ni tientie ye school mu frane so no entimi ntwam entimi enko school na moso ebuisu akire yi kwenya mianim agara system no die ni obi promo die ni su chem ha dwen pa as I say esu entem runa ba ko sem no esu atwe enwo ahia enso na wo pe esu brabo dia wo wani wa unya bi pa die da omampani ase na mi wa iru shimu woni mu pa tamo fra wo die adwuma no ahye won sanso wo beye ontu anamo bia be chia ne hihye ya ebe ma di so ati pa na e wodi se ebe bo mai pa
afenia mestre DC no dia to ye district commander ni e fa lo de pa foforo no abaya da roma wabe yi amaye enye boni o na driver for no pan won ye nam so han so akuti na won amaye nya rams osufo ni bre twam asa no wa kusu ya da ye na about to cry for e penifo na ye hotuma na ntuantu ahin ka say ka bodi pa be se mo twi ho isan kwa de yi na so kaya ntimi ntira pan ya ediem ti enya ban ti se se obeye pan na driver for fasu be kuku isutem rapa besre isi ma na krate po tronto na won tuwa na mo na won obeye no na already yen ya ye dikai aye demonstration ama highways for obeye rally so dia maye aye protect yen akra contractors ne ba ya wo tubu ya wo ye ni ye ka ho se mo ka je se enka contract nti ye besre omo body hwe se enka contract no bra na DLFM 106.9. Eni ya uti ye eye insutem hine eye edema achim Ebuakwa Traditional Council eye nana be fi sapon kuma na enu achi ana Mercy Kran ya ono ana ye DC edema fanti akao ensan so edituja echemu se yade akọ sino asese no munsuo no eni eti ye pa na se Ghana Blue Water Guard fo inso etimi abai de ombebo ho ban se ne be ya mre kọ nanim no ensuo no eni ebetimi ate aba ne tibia dadanim sanso anode kokobo ede koma oye obibia wonum so munnim na omode omunsa ede ka ye Ghana Blue Water Guard fo na eyade a aban ene omubedi ni ye papa pesan sese no omoye aban nipa omobeboa ene aban na di dwuma sa ne be yom betu eye galamse na se entima obia enkoye omobone na wonim sa ade na wo ye no se eye papa na so omoba na omoka na ye papa ene bomodin aka wanu tum na omonso no emmo omudwuma emfa wonsa enkoka obia esan sese no Ghana Blue Water Guard for no mo hyan aban se omobomode atimi adi dwuma atimi ede ama aban no sanso na fanti akwa eye DC ede tutemefo ani so obebomodin a any security agencies for omo ye mpotem ho no matimi adi dwuma se ne ebe ya aban ho ban bo ho nsam so no enu no ebetimi akoso ye e wo mpotem ho no crane se ne wo kan a nationwide asem no no cre osu no yensuo no akakra ansa na ni ate efise wo hwe boundaries na ebi fi Ebuakwa ebebom na efime nso me ha ede akọ enyinem enti yesrese sene Blue Water Guide aban minim sesa na district ahodo a bremu no efa ho ni nyina no aba enti ye nyina ye keka bom no a ye be yire ye hona fanti akwa ye de ate no mesrese other district a nsuo no nso fi ho ebe family mu no omo nso nyire wo ho no mumia wo mani na me de naniti a entwi amfiri ho anse amese no district ni aboye ho modern ye pa ama minus no omo a eye illegal activities ni nyina no eye den ekofom na ekofom na omudwanija ho no omudwanija amana ene niema bebre enti eguso a ye de eniema etutu akwan mu a ye hwe minus ni ye hwehwe om ni afeshi om out baby a wo ye adwuma bia no enya se president se giant a wajai ejai ohaw e de atoho e wo se wawie na wajai a wo ko na wo so make sure so kuani na wo kwafuom no obetumi akwafuom akona sondwem a emfo hawoma obetie minister rep asema wo kan ya omo yaban nipa enti omo yaban nipa aban ana ayi wo se omomra no enhyehyɛ ye bebre e wo ho ye nyina ye nim se ne ode nsaka aban nipa etie enti se enhyehyɛ ye no eno ana ebo ho ban Eni ya uti ye Mercy Kran ya ono ana ye district chief executive Edema Fanti akwa South na manibo ye nsem troni kontinhini Kofi Obo ana di frepo ye mantemu ebesom ye ti nsuta wo hene nana bafi sapon kuma omo akasa eye pa na ye mu kase bonu ko mu se pon ni enko piemu ewo MPP osene kokrokwa manyoko na aka kira meka se ne yankopɔ ya adoma emfempe mienu ne aduonu nsia yi mu a pepombo suma yewo me ne toso aduasa baako ede hu ba bia susande bodo hu no befa efri se MPP manyoko no ekwesinanim akoto aba apaw opani baako a obetimi abeda manyoko na bere anaso wa bere mode abure ne mogya ni ekopetumi ede ama MPP manyoko no
ɛwɔ mfempem mienu ne adonu nwɔtwe abatu no na meka sɛ opani ba kwa wai ne ti ɛyɛ engineer Kwabena Japan Embrada edne tirimupo ne hyepa odi agu hɔ de ama MPP amanyokoi ɛne ɔman gade tudwa ekyiremu a hyehyɛ pi ne gu akwan bɛboa pa ne senti ɛda ne duru MPP amanyokoi no mu delegate no monto aba no emfa ama no na engineer Kwabena Japan ekyiremu a anamapa ojutuo no de edi kan ɔman Ghana nsase bɛn bia bɛfa ne sɛ land reforms any youth empowerment and nso modernized agriculture eni omanga na nsase no begu abefo kwan so akyese bia beda ho kama eni wachi mebu no be ma omadwuma betete wo mo pansa no dwuma pim mo nya dwuma papa timi aye no manyim eni wachi nso yekua na bekwa abefo kwan so obi mpo nkomo no hombode nkosua ho manwie no nkotwa abansa aban empa adwuma ma no ono ngate betu no hofo akosi kuefisekua no be de pam eni wachi nso obi aye frɛ ne sɛ oba beboa no aboye nsase ne nyina ho ban eni yenkuro nkitua na akese eni yatena ye ho ban titiriw adan basa adan fun bi beko baabi pa na adan bi esi ogya tomu a na kuro nyina hye ebebo mani nyama sakyerem kama na nkuro nkitua na akese be ho nyina te kama pam energy so ba o mediska basa ube efa ne physical discipline any value for money obebo me sika no wabɔ ho ban amembo ni be ni pakitwa be bebu man no sika no so kitwa bi pe no betwa manum na o mana konkane pam and omo bia mo fa ne say eye professionalism in public service o manga na badwuma no bibia beto din obi a sabi nkodin sem hunu bia me na me ya badwuma ye nti de mpa na me ye time apon obekwa adwuma sa ne man nyina be twam ka bia eno wachi nso ankrankra adwuma ye fo so mbetede mo bedi dia me mpeche wo manyima firi say o de abasogbo mu oten beba mo na adwuma mo ye no mani atumi age ye friend say national trade license regime o de bebo mo nyina ma mo nyina edwede bibia konkan udi dwa na obo abaso am eno wachi nso eye obetumi empower creative art and eye sport oba agudie mu nsensem ne ade a ena fa ye ne ankasa mo ambo mode atonwom mu yesene ne ade nyina nso obeboa mpa dwumade amudie no aya akono wo manyim. Pillar 1, land reform, youth and modernized agriculture. My presidency will launch a comprehensive land reform and transparent compensation framework. We will cut bureaucratic red tape, facilitate land title registration to unlock capital and create personal wealth. This will end the protracted land cases that have choked our court system and release the vast potential trapped in our arable lands. This reform will be twinned with a youth-led environmental stewardship, mobilizing the energy of our young people to reclaim our degraded lands and waters. The goal is simply to transition from subsistence agriculture to a modern, climate-smart agriculture sector where large-scale commercial farming becomes a dignified, wealth-creating profession. We will utilize every acre of this country. We will give our youth the tools to heal our environment and make farming a noble, wealth-creating profession. We would feed ourselves and be able to feed our future. Eno wachi ena engineer Kwabena Japan eto ne kasa so ena wo kire mu am nyagopo ya adom na MPP amanyoko de tumi hye nsa na obenya kwanya ebesom so mampanin egwoma mu a oba pe Ghana man obebuo no bema no kuradie mapa atuma adwana beboa pa momen yakwanim na sente sa pa na no kuradie amem ebe ha adwen viso man yetimu no ade ma Ghana nko nanim eye no kuradie a ye nintira. That is why I offer you not slogans, but a solemn covenant, a 6-point covenant for the national renewal. This is our blueprint to build a competent, prosperous, and dignified Ghana that we were always meant to be. We must be honest with ourselves about the hard work which is required to achieve this. Our party, the NPP, is not in a good place. This party sincerely needs to reunite around a compelling purpose. I need every delegate of the new patriotic party to earnestly consider each fully operationalized plan. Eni ya woti yei ayo peni pa otu franka akwa pre o mampeni ekonwa ede ama MPP ama yokono ne den ade engineer Kwabena Japan ena wote ne nkan yanyina weso ne yankenka madwenkyere ne bi emfansom awie yi yeko Facebook no so abetemu pam momfa nkyɛn sɛ yɛhye ase ne na
monsan kan ye live we free say network ho sensem na nti momfa ncha ye pass ye hyase no na Facebook no so mu hu ye kira kwan momfa ncha ye panya bo apayom na Sweet Elizabeth edi aba no say oda ya se na adwumaden a ye po na in fact ensuo hu sensem ne de aye nsem na kasebo no so fantastic emu de po da ya se na adwuma ye po Betty nie Sweet Betty di free Lebanon zone 4 ya da se na Kofi Parliament odi aba no so odi nchia kese de mo bibiara wiai otie de ye kasebo no kire mi se kasebo no mo de sa no manam enam aguna bobikuma apa Kofi Parliament ene de ebaye na me wofa se Regina Boadi edi aba no so ma ya ha wo wofa Sammy B ene Adjoa Agyei Sikapa wedding na ohwe live edi free achemwata edwani market ho a adwadefo ni nyina bo mo ho ano a ewie kasebo no wonom etien live pa achemwata adwadefo ye cheche mo nyina na Pedro wadi aba no say in fact otien live edi free Indianapolis Kumasi Tano so Kesman Junction ho ye main location na kasebo ni mo de pam sounds na me wofa se comfort meti di aba no say good afternoon wofa Sammy B and afin so Adjoa Agyei Sikapa wedding kasebo ni yonapo enja kese ede kwadiama wo ma wo mo wukwada bia mo wo eye DLFM College Association ko ni mane nyina no ene o cheche mu nyina mo nyina awoda pam sanso na slopen ba wasaba gh o hwe live edi fretama community 2 BBC ene o hwe live edi Efrem piaga diaba ene wo se Dr. Manu Bawumia otawachi nkunimde ya wodia odi free achem asafom na eye senior man ani den ede Michael yawo edi aba no so ma ya ha no ten live pa na kasem ne mode ode asena dwumade a yebo ohwe live edi free so hum ne din pa ehye adaka mu no eye nkwa ene hia odi free so hum yeda asem wo fa asese wiai wonso wadwane kase bo no ye nyina we so na nya na ye ho sema ye ba ye den ka ba ye nsaka no beto aso na san ye bekokra na ye da ye ho no Kofi buam na mfa wo da we e ma de hye didi so ye ba na ye de enkaebo no e de asom ye na tiefo na awoda edika no ekọ edi amawo wudi a sha daka mu a ede pam eye diamond broni na ho fadua wei efri se kwame papa bi a ono butum na ose ne nkwen Amsterdam Netherlands memu ene wo se ne dodafo pa wonte hu jai kram na wudin a sha daka mu no eye diamond broni ene e bedi sa ho fe ya mention a woda no wonya ne sron kokram enkwatenten osra ho bambo ne yedie ne yakopon emfa no mo so happy birthday ekodi amount diamond broni we every say kwame papa bi a obutum na odi ne pa Amsterdam ebruchire memu na ose emfa woda sunku we emfa amount de di honso ekodi amount honabo ekosua asabia ano na wono we ye former MC edema ebuakwa south na kontin Kofi obo a otonkra edife piemantemu edema DLFM ose ne wa wodante mama nyame nhyira opi wa woda no onya ne soronko kra twede amponyankopon empejao emfratomu enkwatomu yedie enkwatenten osra hobambo ne yankopon emfamo so happy birthday ekwade amam former MC edema ebuakwa south honabo akosia asabia ano nyame nhyira na woda no onya ne soronko kra de twato ekwade ama morning show host edema Rainbow Radio 87.5 Radio International no. Mr. Kwabra Ejapon. Ene eje wagoda. Enti wa ho kafo ne den ede abrankra ntema. Akane no ye newscaster edema Kingdom 107.7 FM. Ewon kran. Ose ne wagoda nti. Ehon fedu Yankopon onhyira opam. Osra ho bambo ekwatenten ye die Yankopon enfandom. Insem twa dwuman emude nyina no. Yankopon ema won sanka bi no hwe wo so no makukudura obeye adwumaden dia so my Ghana so happy birthday ekode amam morning show host edema Rainbow Radio International Mr. Kwabra Ejapon we fro ho kafo a ne den ede abra krantema no se yemfa woda kese we no emfa emam ye na ye ho na yemra ye ba ye den ka boga akwan yensa so no ebesen mo
Ye Ghana de she besremo na modemason afam yen sema bakon mienu ntem na nkabo yensa asusu awie no yemfa esemum enkabo wei efri DLFM ye marketing department enchen eneba na wonu mu kiremu sei wona hyepa egwakwam eba beboa o my Ghana adwadifo ne bibia da wo pede ubo de afa adwumadi ahodo a wudie hu ni santi ekwanye wei atofumi enjoto na sekram na DLFM marketing department kiremu am wuyo obi a odidwa ene ya make say store bi na wabie dwumadi ahodo bi a wudi abehia ho da ubo no say ye dwumadi akese ana say adantamu ana bodwobodwo mpa fani nyina badan DLFM marketing department ne behwe abɔ ho daguro badwumadi a wudi ne makonkan etimi etiamam ebia make say drugstore na wabie ana pharmacy utuntondro ebi mpa wanka sempo we doctor bibidro na aye ope hu da ubo a woni ho haw fa badan DLFM na yema hu daguro emfamam ebi a wabie school ana wope adusuafo a fa bada yen ne etu ho anamon emfamam ebi a make say no dwumadi ahodo sonku bi na wudi ebi a de hye bi afrim enti wope eye hu nkaibɔ a fa bada yen ne etu ho anamon emfamam wodi hye bi na ayira ene wope na kyen akora wo hu am fa badan DLFM marketing department kitwa bi pe na abetua empanifo kiremu am ene wa kinu dwumadi ahodo bi a wudi a wobehia da wubo no fa ne nyina ebadan DLFM 106.9 na nyeba hu daguro emfamam na empanifo sei yemfa ntuma nim sei DLFM akwa asorobo a wofa ne nyonko a okotokro enka soroda efiri sei yenkasa afidie no ekwa kire pam enti yebɔ na ma hu dawura ebekɔ miamia pi ma Ghanafo etimi atu agudwumadi ahodo a wudie ne som efiri sei trekwankwa aka sei yenson kan yamfa nhye kodo ase yebɔ mɔde apagya ema ne hyerɛn ema ne kɔ wiase afa na nyina fa dwumadi nyina ba na DLFM ema hu dawuro emfamam nsonsora hoto dwumadi a mudie nhye mu nyina no momfa mesom yen na yema hu dawuro sa wo pɛ DLFM ekira kwanyam yewo Nhyiraba Kwadwo mekira kram Agboba Johnson yewo North Legon yane Wisconsin International University College no na de hwɛ ne mum frempanimfo wa homatrufo iso 0574 986 818 0574 986 818 ana 0579 284 181 0579 284 181 wedding kaba yensa esoso awie yada sipi sa woje mre ne utie nkraboi emaye yenyina weswe na nyamfa akan kese yensa soso awie no yemfa ne nyina emfansi kasebo no emusemufo no eye Maze Mabel entwene semu emaye Champion Taylor ede ekopie mu ewo Facebook and FS YouTube makasebo no wenya bi ehweyem DJ Zigibi Mr Samuel Akwa echinchim efreni fruma ede maye se technical producer ede maye ewiei na kenkanfo mienu yesi nkonwa besom wo no edi amegye so ye wofa osi ade yo the one Nhyiraba Kwadwo Sammy B menim wofa se ba Adjoa Agyei Sikapa ana hoteden ene wedding ana afi yi Levi ure fia da bi entwemu ni nyina ya odia yes oswei hwan na eba na Adjoa Silky one hwan sexy general ana afi kwame efum dwumadi na omode ba na ye frɛ ne sɛn DLawa ene da ben ene ye ukwada enti dwumadi na ye frɛ ne sɛn ene Teresa movement movement ana movement kofia yes Dr. Maun Bawumia obebe usas eyesa enya sa se movement de na quite say cool bi a wati movement yeah Teresa movement na dwumadie no in fact radio no se na Adjoa secret na se ye wa na atoye nanso enya wodi abio wodo nsaka be ya wodan emamra ye den se de ye den kwame afum e wo fans kakra bi o show no so mesere foma no a kire mu hini aguna PSC na ba odefo buamponsem nana sexy journalist dwumadie bi wo show no so aya wo ye friend sen eba na aba etekwa na ateko sa dwumadie no wodi wudin ba ye den ye be kire mama ye de ne ye sen 90% na momo de ne ye sen 10% ye de ne ye se kutu se bam na hwan na di chiame wo show no so
na Adjoa si uke ona edwam trani wo e de ma program no o se na Adjoa ye obi a oso wan ba tere na nim tegja ne tiri wi se si kira homa na nim te pa na sade ote no nfu so obi a na nim te na no ho ofa bia ne pe fans itiri ne da akra ya mo na mra na awia show yi wa hwe a wonye mesrew fa na nim ne fans na nim nya man na yenko Achire muhima efifi muhima enkeche hima radio mu ya santo Michael Jackson papa no ye kwe radio free samre kopem no miensa ne de adon saka emna bedu pam na my really goka edeba na wo say the den the big wo share live edi free me share camp good job yenso yada ase ne adwumade a wonso wa body attache mamu nyina mu eni tia na sika say owo shout out bi bonita umre ni Kwadwo mame fa shout out we enkoma me pastor prophet Michael Kumado ono ana founder Edema Fruitful Faith Chapel international na Saturday way Achimota Forest pastors meeting ground so from 6 a.m. to 10 a.m. Achimota Forest ye ko bompa ye nti beka ye ho fa wo dadwen ne wo how ni na betu Nyankopon ni mesanso no ko ana betimi aye ede amount bo modern abeka ye ho Achimota Forest ono Fruitful Faith Chapel International prophet Michael Kumado beka ye ho na ye ni na yentimi ensumerade yada asesa twede yampo Nyankopon ede ne nsa aka ho ne wahunu ne han nyaminka ho pi na yemfa nche ama Mrs. ba ko ne de Florence owo yibi kwan so and defense Sarah ampon awia cheche munya na busua ne nyina yakra mo dimafo fokwase Nhyiraba